Time aso oo, time aso. Yes, second expose time. Woba sɛ no ahyɛ video no. Ewiase sɛ sɛ abɔfra sɛ ɔpɛ ne mogya dodoɔ a yɛde nsuo afra mu ɛyɛ dɛ ɛma no. Time aso. Meka kyerɛ mo sɛ sɛbi ɛyɛ deɛ wo bakwasea amena sɛ deɛ wɔtete no ba wei deɛ sɛbi deɛ ɔwoo n'ankasa no wɔyɛ bɔdamfoɔ. Abusua hyɛ video no yɛnkɔ na adwempa nyina tena ase. Momfrɛ nkɔbɛsɛ ne bɛlankye ɛma ahema adwuma. Obame a otuu kwan bɛtena aburokyire a yɛsɛ obi asene huu the whole Saarbrücken. Saarbrücken, the whole Germany, maame a wɔte Germany a wɔgyegye amanfoɔ kunu mu, small boys na di no tɔɔtɔɔtɔɔtɔɔ. Maame kɔhwini ba a otuu kwan a wammɔ bra. Maame a ɔno deɛ ɔsɛ ɔnim nyansa biara nti wasan wo gyimifoɔ abɛtena wiase a gyimi naa na wɔn gu sɛ wɔn gyimi ɛne wɔn asefoɔ ne wɔn abusuafoɔ no. Abusua mo share video no yɛnkɔ na nɛ yɛatena ase. Meka kyerɛ m sɛ unexpected wate aseɛ mama no kɔ fie kɔwu ɛsɛ ɔbɛgye times 3 ne maame gyimifoɔ baa no a ɛnɛ yɛbɛkyerɛ no ase yie, yɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu because yɛhunu sɛ maame no onim nyansa nti nam sɛ maame no nim nyansa nti no wagya ama ne ba gyimifoɔ no so no still na no ɔnso gu so ɔyɛ de wɔgyimie so ate aseɛ nti obiara nyɛ dɛ moba so a no wahyɛ no alike video ne yɛ dɛ ne akɔ Germany nea ɔno wate aseɛ wɔse court court matwɛn a court letter no sɛ ayi na ɛbɛba deɛ a menim na me adwopan metea no me saa nkwasasɛm sɛ me nsɔsɔ so matwɛn a me nsa nka ti deɛ ɛsɛ still na me nsa yɛ de me nsa ka nti mo hyɛ video ne yɛnkɔ. Adwempa Hene TV, Becky TV, aka Krataa mu King Kong, bɛrima a yɛmfa ne yere anim nyɛ fam. Sule! Adwempa Hene TV, Becky TV, sɛ wɔba life a na waba wo, sɛ wɔtena ase a na wɔtena ase. Adwempa Hene TV, Becky TV, sɛ wɔba life a na waba wo, sɛ wɔtena ase a na wɔtena ase. AKA Krataa mu King Mo hyɛ mo hyɛ ne yɛnkɔ. So to a no ATM, AKA Fufuo King, AKA Mr. No Size, AKA Krataa mu King Kong, AKA Mo hyɛ ne yɛnkɔ na yɛnkyɛ saa pɛpɛ. Fufuo King, AKA Mr. No Size. Abrante ntumi fa na yere anim nyɛ fam. Dua kuro bɔtɔ ma wo fa na gye nka fam. Wodi Ghana de sima Ghana tiefo na mo so fa adwempa ne aka nkrataa mu King Kong abusua ne de kwa so ba so no ade na wahyɛ video na ama yɛ na ɛmɛkyerɛkyerɛ nsɛm bi mu yɛ de ɛwɔ ase. The whole Germany yɛka maame kɔhwini, maame gyimifoɔ, maame kɔhwini a yɛdi na adi na ama na nnɛ maame wei nam a na pampers ɛna ɛbɔ no. Maame a ɔda hɔ yi nkɔbɛsie maame no no nkɔbɛsie maame di ne ho aa ɛna de kɔfa nkɔbɛsie ɛde ne ba aburokyire ɛyɛ 2010. Nkɔbɛsie maame ɛte Germany kurom a ɛna ɔde ne Ghana passport a ɛkita no ɛgyegye Germanfoɔ sakawafoɔ fraudfoɔ sika ɛde ma wɔn. Fraudfoɔ sika ɛna maame wei ɛde ne krataa ɛkɔ gyegye ɛde ma wɔn. Maame a bɛtena aburokyire no ɔntumi nya adwuma da. Akɔhwibra agye sɛ wɔn ahunu sɛ wo kunu ɛyɛ kama, wo kunu ɛtumi hwɛ wo. Maame wei ɛbɛtumi ɛde ne twɛ ɛne ne to ne tattoo ɛbɔ ne twɛ so ɛba abɛgye wo kunu sɛsi a na ɔgye bɛrima no aso so no na bɛrima no edi ne tɔɔtɔɔ. Maame wei meme se m'ani gani gani megyina na maame wei yɛdi ne tɔɔtɔɔtɔɔtɔɔ kɔhwini baabi ani wɔ a wɔse ne maame wei maame wei abɔ dam na ɔnam Germany ha bipolar times 10 ɛna ayɛ maame wei sei na ɔde si Germany kurom ha sei. Woduru maame no fie a ɛnam sɛ aka no sɛ mmaa adwuma maame no yɛ nti no mmaa adwuma maame yɛ nti no woduru hɔ a sɛ hyɛ pɛɛ maame bɛtena kurom a adwuma fɛ no adwuma ɔnyɛ bi da. Korɔno ɛna maame wei te kurom ase na wɔbɔ maame no abɔ korɔno aa ate ate kuo group ɛna boys ɛbɔ korɔno ɛde sika de ma maame no. Maame wei nyɛ ɔbaa bi a wohu no adwane wei kɔhwini ba asɛwɔni ba maame te sɛ maame wei bɔdamfoɔ a ɔte sɛ aburoki a obiara nim no wɔ wiase. Maame wei wɔyɛ kɔhwini otu kɔmɔbɔ bra ɛna ɔwo gyimifoɔ ba kwasiampanyini bi sɛi na ɔnso te wiase ɛna ɔnso gyimie na wɔgyimie. Meka kyerɛ aberante wei sɛ ohun me asɛm a wɔntwam obi didi me matɛm a na watam akɔto no platform so obi di n'atɛm a me ne ho nhia me nti me menkɔfa na saa nkɔfa na ɔmo di m'atɛm na ɔmo yɛ nkoraa ɔmo nyɛ obi a sɛ wo na wo so wɔgyimi na maame bɔdamfoɔ totorobini ba sereserefoɔ ni ba bɔdamfoɔ maame twɛ pɔfuu sɛ bɔfrot aboa bi sɛ kwasiaba bi sɛ tena wo kwasiaba ama yɛbɛtena wiase na wɔgyimie. Maame bɔdamfoɔ wei a wɔte sɛ aborɔki bɛtena Germany a wɔagye ne ho a maame wei ba aburokyire ahyɛwɔ adwuma na ɔyɛ de Nigeriafoɔ nyinaa ka mɔ mbɔm de ɔmo yɛ ahyɛwɔ adwuma. Wo maame no bi asene huu. Mese afei na mema maame no mfiri akɔbene. Naawɔtwe maame wei ɔbɛgye no one solid week maame wei one week ɔne ne ba no nyina kɔhyiri sansani hwɛ ɔbaa fon bi nso a ne ba no kɔkɔfaa no wɔsɔle asɛ ɔbaa yi ho ɔfɛ abusua monhwɛ ɔbaa bi a ɔda hɔ Monhwɛ, ɔbaa wei ɛna ɔsɔre ano ayɛ editing na ɔde abɛto social media. Monhwɛ ɔbaa no. Mo ara dɛ monhwɛ ɔbaa no ne form. Ɔbaa wei te Canada ɛne adi na adi na adi na nofoɔ mpo ɔne bi. Hwɛ de wura no nofoɔ abrɛ. Abaayewa wei yɛfrɛ no Anita. Hwɛ de wura ɔbaa no nofo abrɛ. Nka ɔbaa deɛ ka mehu yei a nka akoa wei dɔ n'anum. Bɛrima dwodworɔ bii nantwieni bɛrima ɔgyina wei a ɔdɔ n'anum a kɔkɔfɔ ɔbaa bi a Ka menim sɛ ɔkɔfa ɔbea bi a ɔbɔ sipesita, na hwɛ ɔbaa bi a ɔkɔfa no, ɔbaa a ɔnim no foɔ, animuonyam a ɔni bi, ɛtoɔ so a ɔni bi, biribiara bɔ no, hwɛ ne nan pɛɛ si fam. Hwɛ ɔbaa bi ho ne yɛbea a ɔde gyina hɔ a, aberanteɛ wei, gyimifoɔ wei, ɛsɛ ɔkɔkɔfa nso ɔdi n'akyi, ade bɛrima agyimi, ɔbaa nso agyimi, hwɛ ɔbaa n'anim, me view n'anim yɛ no mo ahwɛ n'anim, mohwɛ n'anim yie paa. Hwɛ ɔbaa no ani hwɛ. Asa akaatia a ɛkɔm ade no bɛyɛ 10 years a ɔsi kokoɔ so. Hwɛ ɔbaa no anim. Asa akaatia a ɛkɔm ade no bɛyɛ 10 years ɔsi kokoɔ so. Wei yɛ ɔbaa. Hwɛ ɔbaa no nofo. Hwɛ, nka ɔbaa deɛ ka nofo susu a ne yɛn di wa nka nofo no nka ngye ngu saa. So hwɛ ne nofo. Hwɛ ne nofo a ɔde gyina hɔ. Watena Canada amea di na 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 ama ne kyɛ nyinaa asɛe na ɔgyina hɔ. Nti ɔbaa kurom ha no, ɛsɛ ne maame de ne yɛ mmaa adwuma. Maame no alankye girl wei a ɛsɛ Nigeriafoɔ mmarima na di girl no tɔɔtɔɔtɔɔ. Nigeriafoɔ mmarima na di saa girl wei because of sɛ maame wei, bɔdamfoɔ maame wei a nanso ɔbɛn nanso ɔbɛn maame a wanya duru sɛi ɛsɛ yusu. Maame a wanyin aduru sei ɛresɛn yusu wonsua nyansa ɛde wo ba bɔdamfoɔ wei akɔfa obi ba firi Canada abɛduru kurom ade ne yɛ mmaa adwuma abɛduru Germany kurom a ɛde ne te fie ɛna ade ne yɛ mmaa adwuma bɔdamfoɔ sei ɛna ɔte kurom a sei ɛna gyimifoɔ sei na wawo no ɛna ɔde ne te kurom a sei maame wei te wei hwee ni ne ho abusua maame no ɔba aburokyerɛ from day one mmaa adwuma na maame no ayɛ up to date Maame no baa adwuma, ɔbaa kurom hɔ sɛ from day one no, ɛma adwuma nko ara na maame no wayɛ. Adwuma bia no wa maame no wɔyɛ wɔ kurom a, wɔte sɛ abrokin. Ɛna adwuma, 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 ɛma adwuma, wɔdi ne ho adi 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 ne ho ara na ɔde si kurom ha sei. Maame wei ɛte kurom a, ɔbaa Stuttgart yɛ sei. Stuttgart kura me wɔ mu yi, wɔn bɔ agorɔ, agorɔ mbaa yɛ maame yi, Obi kunu na ɔbɛgye no na man no kɔdi no wɔ kaa mu. Mani gani gani ɛne ɛbuturo so ɛmo 20 euro mo na ɛdidi maame wei. Maame wei te hɔ na asrɛsrɛ ɔbɛsrɛ nneɛma asrɛ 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 da bia na ɔsrɛ nneɛma. Na saa maame wei bɔdamfoɔ wei sɛ ɛtumi wo ba gyimifoɔ sei ɛma ne ba wiase bɛtena wiase ɛbɛ disturb nipa. Maame bɔdamfoɔ a wɔte wiase a kyerɛ sɛ ɔno deɛ ahyɛ wɔ abrabɔ ɛna wɔbɔ wo maame no a ne tɔ so nyinaa tattoo small boys ɛte sɛ abrokin ɛna wɔde 20 20 euro ɛna wɔde di maame no 20 20 euro na wɔde di maame no ɛwɔ saa abrokin hɔnom ne sɛ maame no deɛ ɔyɛ sɛ ɔkɔ trek baabi a bɛfrɛ no bia ɔbɛba nti woba Germany ha na wopɛ premani ba wopɛ ahyɛwɔni ba kekele a ɛyɛ maame wei a Megyina hɔ ɛna maame wei ɔmo fie maame nankasa mpa so yɛdi no tɔɔtɔɔ kuntunu wɔgye doggy style yɛdi maame wei nyina di ne tunum maame panyin a wanyina duru sɛ wonsua nyansa abɛtena aburokyire egu so yɛ mmaa adwuma maame wei me lankye no mohwɛ ne picture na ɛbɔ hɔ no maame ne picture ɛna ɛbɔ hɔ nom no wo no biara ka kyerɛ no sɛ mmaa adwuma hemaa Mmaa adwuma hemaa wo na prɛmani kɛseɛ a wɔte Germany kurom ha a wɔadi ne ho adi ne ho adi ne ho adi ne ho ama ahyɛ wo nti maame wei nɛ pampers ɛna ɛbɔ no because otuu kwan no ahyɛ wo adwuma na ɔyɛ mmaa adwuma ɛna wayɛ mmaa adwuma saa na ɔde te Germany kurom ha sei ɛna ɔsan yɛ de ebu ɛka no sɛ amanfo fa so maame wei bɛka kyerɛ sɛ ɔde bɛtu kwan akwantu ɔde bɛtu no wɔne obi yɛ connection sɛ wɔn gyegye amanfoɔ sika di maame wei adwuma ɔde te kurom ha no Ɛno no akyi no nso no maame no sɔre a wɔde ne Ghana passport kɔgyegye sakawafoɔ sika wɔ bank ne nyina bɛ prove de akyerɛ ɔmo. Maka akyerɛ mo sɛ me adwempa yɛ no deɛ me me mma ɛmɛtena sɛ ma mɛ joki o. Me mɛtena sɛ mɛdi agorɔ because of sɛ maka akyerɛ aberanteɛ wei sɛ. Wɔnyae ne gyimi no a wɔgyimi no. Wɔnyae ne gyimi no a wɔgyi wɔyɛ bɛrima a maba abɔnten wɔmpia biam na wɔmfeesi me. Maba ne maame so mɛgyina ne maame no so one week. Information bi a ɛkita me biara about maame no mede bɛgu abɔnten. First no me spare no ɛwɔ baabi. Cause amanfoɔ bi ne me kasae. But this time around no mɛkyerɛ no sɛ sɛ wɔgye me a Na maame bɔdamfoɔ no a ɔte kurom ha no a wayɛ mma adwuma yɛ di na adi na adi na nɛ maame no to nyina nsosɔ. Ɛnɛ maame wei ne to nyina nsosɔ na sɛ wo ba kwasea bi sɛ ya na sɛ wo di wo de hwɛ ba kwasea bi sɛ ya bɛdɛ na ɔto ɛnsosɔ. Wotumi adi wo ho ara wo ba ɛba kwasea bi sɛ ya ɛbɛdɛ na ɔto ɛnsosɔ. Maame ei, kɔ na yɛnkɔyɛ operation a wɔn sɛ wɔbɛyɛ operation no na ɔto no ɛtumi yɛ yɛ kakra ma wo. Na ne maame wei tena ase a na ne twa nyina te nsuo. Maame wei na ase nyina te nsuo. Wɔduru wo nkyɛn a na sɛ spray engu enkuta na maame wei ne ho nyinaa sɛ ɛnyɛ. Maame wei na ase nyina te nsuo kyakyakyakyakyakyakyaka. Na ase bɔdamfoɔ ne twɛ pafuu sɛ bɔ float. Maame wei sei, gyimii saa na ɔte sɛ agorɔki ɛna wadi ne ho adi ne ho adi ne ho adi ne ho adi ne ho a ɛsɛ obi a ɔkɔ obi akunu ho a na ɔmo suro. Ɛsɛ young boys ɛna ɔte sɛ ɔmo so. Nkwadaa nketenkete ne maame wei wate because wabɔ bra ne bia nyɛ ye. Ɔba aburokyire ɛde mmaa ɛyɛ mmaa adwuma kɔfa Nigeriafoɔ. N'abusuafoɔ mmaa a wɔtumi bɔ wɔn mmɔ baeɛ no ɛyɛ mmaa adwuma na ɔde wɔn nyinaa bɛyɛɛ. N'abusuafoɔ maa ɛnɛ mmaa no ani ate nti wɔn nyinaa ne no nkasa. Ɛnɛ mmaa no a ɔdɔ mba sɛ ɔmɛyɛ mmaa adwuma no wɔn nyinaa ani ate nti wɔn nyinaa wɔn sɛ wɔn ne maame no nkasa. Maame bɔdamfoɔ wei sɛ ɔte kurom sɛ aburokyire kurom sɛ gyimie saa gyimie saa na maame no ɔte na ɔgyimie ɛna ɔma ne ba bɔdamfoɔ no so na tumi akɔfa no afiri ɔman Ghana mu abɛduru aburokyire a ne ba no so ba wɔn sua nyansa bi a ɛna ɔte hɔ na gyimifoɔ wei sɛ ɛtumi akɔfiri saa atwafo wei sɛ mu. Maame bɔdamfoɔ wei mu apue abɔnten ɛna wɔn te kurom ɛna wɔn gyimie ɛna wɔn san kɔfɔ obi ba firi Canada aba na hwɛ ɔbaa bi abia bi a yɛ na ɔno bɛka obi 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 yere asɛm hwɛ ɔbaa bi hwɛ ɛto a wɔn bi nomfo a wɔn bi sɛ esram hwɛ ne nan so esi fam hwɛ ɔbaa bi nan a esi fam so na akɔyɛ editing ɛna my wife my wife kwasia wawale wuso wawale yɛkɔ ɔman Ghana mu abusua wei ɛyɛ picture akɔ ɛkɔyɛ nɔkin Common knocking o kɔkɔkɔ picture wei a mede ato wei ɛyɛ knocking na ɔkɔkɔ yɛɛ wɔsɔ awale a wɔfa no marriage pictures mmra knocking ɛna ɔkɔkɔ yɛ ɔkɔyɛ knocking no koraa no ne soa mpo no ɔmpɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛdi n'akyi da ko knocking na ɔkɔɔ Ghana no ɔkɔ akɔyɛ no girl ne papa ni hɔ bi ne maame ni hɔ bi ne atefo mpo sɛ ɔmo mpene ne nyinaa ɛbɛba bɔ saa voice ne nyinaa Nti wei deɛ ɛyɛ warm up ɛna mede brɛ mo. Mede warm up na ɛbrɛ mo sɛ maame wei megyina so naawɔtwe ɔne ne ba no ne n'abusuafoɔ nyina. Megyina wɔn so one solid week. Yes. Maame wei mɛma ewiase ɛbɛsan adane no. Mɛma n'anim adane, mɛma n'anim ayɛ sɛ afunumu pɔnkɔ. Mɛma maame no ayɛ sɛ abosom akoterɛ. Mɛma na maame no ewiase bɛfono no. Mɛma maame no ne bɔdam sɛm bɛtete n'ani so once. Because maame no mahu sɛ wagyimi akyɛ. Ɔyɛ batanfo batantantan a ɔwo a wɔtumi tu ne ba fo. Maame wei ɛna ne ba baa a ɔwoo noɔ yɛde lɛtɛ ɛbrɛ nso ɔnkɔ nkɔkɔda prison. Wɔnkɔ dɛm naawɔtwe naawɔtwe mmiɛnsa na yɛde lɛtɛ abrɛ no. Ne ba na ɛtumi kɔkɔ dɛm 6 months. Nti wohwɛ sɛ abroken na sɛ wohu ne ba baa no a na wɔ dɛm. Ne ba na ɛtumi firi Germany ha ɛkɔ Italy soldiers barracks ɛmi yɛde ne tɔɔtɔ pagya ne nan hwɛ wiem kɔteɛ bia ne hɔ a ɛnam sɛ maame ne ba no fa no suban ti no the same thing na ne ba bɛma no nso afa. Nti wei ɔte aburokyire ase no akɔhwibra ne nkwasasɛm na ɔte ano ɔdie. Bɛtena aburokyire kwaseampanyin sei ɛne mmaa mmaako mmaako six ɛna awoɔ. Mmaa mmaako mmaako six na awoɔ. Akora bia ne ɔne din ɛda no so. Akora bia ne akora saa akora no kwasea wei wamma aburokyire sɛ ɔbɛbɔ bra. Ahyɛ wɔ abrabɔ na ne maame bɔɔɛ na ɔno nso bɛtɔɔ mu no. Mmaa adwuma na ne maame yɛ a ɔbɛtɔɔ mu no ɛno bi na ɔno nso so no wate asi ma ɔno nso wɔyɛ. Ɛno bi ɛna wate ase ma ɔyɛ nam sɛ mɛma maame no n'anim agu ase mɛma maame no ewiase bɛsa afono no biem na menim sɛ maame no amanfo tumfo sɛ menyae nti saa adeɛ a ne ba no ɛbɛsua nyansa ba ma hunu sɛ ɛsɛ na abusua no nyina ho gyimi dodo abusua no nyina gyimi maame wei ɛtumi foro kaa ɛbɛ Stuttgart ya Just common rice ne abɛdi no na ɔkɔ. Wɔn sɛ mmarima ne mmarima na wɔn di wo ne nyinaa no. Wɔn sɛ obi atwa wabɔ. Maame wei ɛna tea sika, ahyɛwɔ sika, mmaa adwuma sika ɛkɔ wale bɛrima so ɔde bɛkata n'anim nguaseɛ so. Bɛrima kora po onya bi because sɛ bɛrima bi aduru ne nkyɛn a ɛnam adwuma ne record kita ne nti no ɛno nti na ne ba yi ɛntumi anyɛ tuntum ni baa ɛwɔ Germany ha a ne ba no kɔfaa ne old old girlfriend ɛde ne firi ɛyɛ Canada ɛde ne baa kurom a bad record ɛna ɛkuta ɔmo wɔ ha sei, dirty record ɛna ɛkuta ɔmo wɔ Germany kurom ha sei. Ɛna wɔde te kurom ase na maame no gyimifoɔ sɛ wɔntumi ntu ne ba no fo. Ɛna gyimie saa. Gyimie saa na wɔgyimie. Maame na da hɔ no, wo na ɛma adwuma hema. The whole Germany. The whole Germany. Wa yɛdi wo sene maame wei no, yɛbɛto atum. Wa yɛdi wo adi wo tunum, yɛdi wo anom nyinaa sene maame wei yɛbɛto atum. Maame wei yɛ kɔhwini sansani na ɔwɔ kwaseampa nyini bi sɛi abɛtena wiase. Na wo, maka akyerɛ sɛ gyaa m'asɛm ka. Sɛ wonnya m'asɛm ka a, wo ne wo maame ne w'asefoɔ nyinaa no, mo nyinaa no, ɛyɛ dead lie. Kɔ fie na kɔwu times three ɛna ɛreba no. Maka akyerɛ sɛ mɛ prove mo nyinaa mo wrong because sɛ moagyimi na sɛ motena ase na sɛ montumi nhome a, me adwempa yene no, me, mensɔ nkwaseasɛm so. Tie no yie na san tie biom. Mensɔ nkwaseasɛm so. Mensɔ nkwaseasɛm so because sɛ wo sɛ wotena hɔ na sɛ woagye mi a, wonni baatanfo na wɔsi hɔ no. Me maame na wanya ne baabi kɔkɔ mpo ne so mfasoɔ sene wo maame because me maame ɔte ase no wankɔbɔ ahyɛ wɔ abrabɔ. Me maame te ase wankɔyɛ mmaa adwuma. Me ma ne nie, wo maame yɛdi ne toilet so. Wo maame bathroom ni yɛdi no. Wo maame meba wo fie hɔ a, wo maame yɛdi no tɔɔtɔɔtɔɔtɔ m'ani nie ahomakye bɛyɛ fɔɔ na maame ka mu wɔ dɛm. Ahomakye bɛyɛ fɔɔ na maame wɔ ka mu wɔ dɛm. Wobɛkɔ no na small boy ebutu no so na m'ani mpo awu. Small boy na obutu no so na wɔdi maame wei. Ɛnam sɛ mmaa adwuma a wɔte fie hɔ a wɔyɛ nti no, small boy Na wɔredi no tɔɔtɔɔtɔɔtɔɔtɔɔ. Na wɔredi no tɔɔtɔɔtɔɔtɔɔ. Kwaseasɛm na maame wei sei ɛte kurom ha sei ɛna wɔreyɛ. Maame bɔdamfoɔ wei sɛ teɛ sei ɛna ɔno wadi ne ho adi ne ho adi ne ho adi ne ho na ne ba gyimifoɔ wei ɛso te te Germany ha ɛna wɔn nyinaa mmaa adwuma ne mmarima adwuma ɛna wɔn nyinaa wɔyɛ trek nko ara. Truck nko ara na wɔn sɔrɔ wɔn kɔ. Kwasiasɛm saa ɛna wɔn te hɔnom ɛna wɔn gyimie. Maame wei etu kwan ɛde kɔgye just €20 na wa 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 boys atwa ahyia. Wei ba na ɔbɛdi no na ɔkɔ. Wei ba na ɔbɛdi na ɔkɔ nti ɔbɛba na ɔkuta sika. Wo so woyɛ bɛrima adɛn nti na wo maame enyae saa ɛmɛ adwuma no? Woyɛ bɛrima a ma maame enyae saa ɛmɛ adwuma no. Wɔn dɔ maame wɔyi su ama n'anim ayɛ sɛ nɛnso ɛbɛn nɛnso ɛbɛn nyinaa atotɔ atotɔ maame anim. Nanso ɛbɛn ayɛ wo maame maame panyin mu te sɛ wo. Young girls ɛna nnɛ wɔpɛ sɛ wɔnom kɔ ɛkɔ competition. Nkwadaa nketenkete a wɔn si so no ɛna wɔpɛ sɛ wɔnom kɔ competition. Maame yɛ wɔatwam sɛ pia mo kɔ cassette wo ne wo ba no nyinaa mo pɛ baabi na mo ntena. Ɛno ntina nansa yi maa bi a wofɔ so asɛ wɔn wale wɔn wale wo saa broken wɔ wo sɛ maa no ɔyɛ kɔnkɔnsa ni adi nti maa no kɔ afro shop ɔno odi wo nkɔnkɔnsa. Wo se man ne kɔkɔɔsɛ ni ɔkɔmfo sɔfo no di wo kɔkɔɔsɛ dɛn bɛtɛ man di wo kɔkɔɔsɛ because of sɛ man no ahunu sɛ wayɛ asɛ kita no pampers ɔno bɛda a agye sɛ ɔworɔ pampers no ɔno da wie a agye sɛ wosan bɔ because without pampers no wontumi ɛnante maame ye Without pampers no wontumi nante sɛ onim nyansa a tu ba kwasea mpanyin no fo sɛ onnyae me din bɔ wonnyae m'asɛm ka ɛnyɛ saa a da bia no mobɛte adeɛ a mompɛ nokorɛ so nkoa na meka maame ei wo court letter no ɛwɔ he court letter no na woka no matwɛn akyɛ ɛwɔ he fa gyimifoɔ baa te sɛ wo aboa mu aboa bi te sɛ wo gyimifoɔ totorobini baa te sɛ wo kwasea mpanyin wei sɛ ɔte hɔ yi wontumi ntu no fo Gyimifoɔ wei sɛ wontumi ntu no fo. Aboa bi sei, kwasea wei sei ɛte hɔnom ɛna wɔno wɔno te hɔnom na ne se a wɔwo no mpo ɔte Germany a ɔtumi ne se mpo ɔne ne nkasa. Ne se a wɔwo no wonyɛ baatanfo a wonyɛ baatan bɔne a nka wotumi ka kyerɛ akora wei kwasea mpanyin sɛ ne papa ma ɔne ne papa nkasa. Ne papa ma ɔne ne papa nkasa. Wasea wei sei, wo maame yɛ batanfo nti no, wo se ma ɔne ne papa nkasa no nso no gyimie. Ɛnɛ ne papa mɔborɔ sɛ tawisie. Ne papa gyina saa saa broken banoff. Dwo ato amanfo anom a ase aka no. Ɛna dɛ papa no ɛsesa. Sɛ ɔbɛkɔ ne papa no gyina hɔ. Baabi a didi a aseɛ na papa no kɔ gyina kɔ sesa. Nso ɔsɔle a na wɔte social media na wɔkasa gbegbegbegbe na wɔkasa ka me ne wo a ka mede mapa asi baabi yie. Sɛ me me ne wo a, ka mede me papa ne maame asi ka mama maame agyae mmaa adwuma no. Maame bɔdamfoɔ na ɔteɛ sɛ ka mama no agyae. Wo papa a ɔwo ba wiase, wo wo te hɔnom bɛtena social media bɛtu obi fo. Deɛ na wo ne wo papa mo ayɛ? Ɛdeɛ bɛ na wo papa ɔde ayɛ wo? Ɛso watra social media na wotu obi fo kwasea mpanyin kɔgye nhyira firi obi hɔ wɔ abere a wo se na ɔwo no mpo wotumi nyi nhyira mfiri no hɔ. Kwasea sɛ gyimifoɔ wei sei ɛte hɔnom na gyimie saa na ɔgyimie. Wo maame kɔhwini baa sansani baa na ɔte saa broki no wɔtu fo. Sɛ maame no antu wo fo a adeɛ a ɛba mo so naawɔtwe solid ɛwɔ maame no so. Good one week ɛwɔ maame wei sei so ɛne wo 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 so. Ɛne ɔbaa kwasea mpanyin a ne nofo nyinaa gye agu ɔbaa a ka nofo nketenkete ɛyɛ sisi hɔ a. Ba girl wei adi ne ho ayi agu ayi agu ayi agu ayi agu wɔ Canada. Girl wei paaki so na na wɔn di saa girl wei girl wei Anita wei paaki so hwɛ ɔbaa bi yabea ne na ɔbaa bi ho a ɔde gyina hɔ ɔbaa bi yabea ɛna ɔbaa bi ho a ɔde gyina hɔ wasi asɛm sɛ wo maame srɛsrɛfoɔ ni baa aboa me na maame nkɔde mi wa bɛdidi wɔn. Ba Evans deɛ ka kyerɛ no sɛ mama ne werɛ mfiri m'adwene no o ɛne m'akranteɛ no Nana deɛ Mankra no bi. Ɔno woka kyerɛ no a ɔse ɛnam ebi wɔ ha ebi wɔ ha. Ka kyerɛ me sɛ ɔma ne werɛ mfi m'adwene ne m'akranteɛ no. Bye. Eba good morning. Ɔte wɔn nka. Wɔn abɛduru anaa? Na na ɛba ka kyerɛ Evans sɛ adeɛ a obisa me sɛ deɛ na mpɛ sɛ mepɛ adwene. Ɔtɔ m'adwene a ɔma ne werɛ mfi ɔmfa ma nana mmerɛ me. Mo like mo like ne nkɔ mo expose me se wei yɛ warm up wei yɛ warm up akwasea wei yɛn tra ho one hour dabi. Nana ɛba mo mmerɛ mi moko ni bi o nana mo kɔ koto moko bebree. Justice for mako asrɛsrɛ. Me ba. Moko na nana oko tu ni nyina no. Srɛsrɛ nneɛma saa mehunu mehunu abusua sɛ yaa. Ka kyerɛ no sɛ mama ne werɛ mfiri m'adwene no o. Ɛne m'akranteɛ no nana. Ɛmɛ adwuma hemaa na ɛda hɔ no the whole Germany. Ɛmɛ adwuma hemaa no no yɛalankye no ɛmɛ adwuma hemaa. Yes. Ɛmɛ adwuma hemaa no no montie n'anum asɛm. Ɔte wɔn nka. Ɛmɛ adwuma in the mic yɔ. Nana ɛba ka kyerɛ Evans sɛ adeɛ a obisa me sɛ deɛ na mpɛ sɛ mepɛ adwene. Ɔtɔɔ m'adwene a ɔma ne werɛ mfi ɔmfa ma Nana mmerɛ me. Ae. Na me sɛ mekae wo na wowakae na ma me. Aso. Tie. Na ɛba mo mmerɛ me moko ni bi o. Na mo sɛ ni ba. Mako. Me ba. Di moko na na oko tu. Ala. Ɔmfa bi ma Nana mmerɛ yɛn. Yo. Ba Evans deɛ Ka kyerɛ no sɛ mamma ne werɛ mfiri m'adwene no o, ɛne m'akranteɛ no, Nana deɛ mankra no bi, ɔno woka kyerɛ no a ɔse ɛnam ebi wɔ ha ebi wɔ ha. Ka kyerɛ me sɛ. Aberanteɛ no sɔre bɛtena social media ɛyɛ gaagae ɛbrage sɛ ɔne ne maame yɛ fine. Wate ne maame anum asɛm. Wate ne maame afei na mede nsɛm akɛseɛ ɛreba abɔnten wei yɛ warm up sɛdeɛ amanfoɔ bebree bɛte aseɛ. Aberanteɛ sɔre na ɔta me picture na ɔta me yere picture na obi redi m'atɛm a na ɔde me me picture ato ho na ɔde me yere picture ato ho na ɔde akɔto ne platform obi mpo ndi m'atɛm asɛ m'ani ba ne mpo ɛka ne mfa me ho a na ɔde me picture ato so na ɔde akɔto no YouTube maame gyimifoɔ wei a wayɛ mma adwuma ma na yɛase nyina ti nsuo te hɔ onim nyansa sɛ ɔbɛtu ne ba no fo Maka akyerɛ no sɛ ɔyɛ me tamfo kɛseɛ. Menni time a obi di n'atɛm a mekɔfa ne picture de akɔto toto nkyɛn de akɔto me platform so anaa mede akɔto me YouTube o. Adɛn nti na wonnyae saa gyimie no a wogyimie no? Saa gyimie no a wogyimie no, maba abɔnten biam. Mese bra, man to man, me ne wo mmienu, left and right, na yɛnhwɛ adeɛ ɛɛbɛkɔ. Mennwane biam o, bra. Mese mefrɛ wo, bra, na nneɛma akɛseɛ no a ɛwɔ hɔ no, wɔn sɛ mede, yɛka no sɛ, nneɛma hɔ a wei na aba. Nneɛma akɛseɛ ɛwɔ hɔ nom no, na mensan fa saa nneɛma no nsan mmra. Nti sɛ deɛ metwɛn wo, pie na bra, na woampie amma na nneɛma biara no a obi, obi bɛka me ho asɛm a wobɛfa, wosan fa me picture biara no, yɛ ready for nneɛma no a ɛreba no. Time na wo maame yɛbɔ no ɛka sɛ sulia yɛbɔ no donkomi wo maame yɛ donkomi ni ba konkonkonkonkonkonkon adoma ee donkoni ba adoma ee donkoni ni ba adoma yɛbɔ no wo maame donkomi aboa amanfoɔ kɔkɔkɔ gye 2020 euro 10 euro wo maame sɔle anɔpa a ɛhe na ɛyɛ na ɔkɔ busa wo busa wo maame sɛ Time a na meba fie hɔ da biara no, ɛhefa na na boys no firi ba bɛdi no wɔ fie hɔ nom? Ɛdeɛ bɛn na boys no a wɔba fie hɔ bɛyɛ no? Wo maame na ɔsu maa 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 maame wei. Yɛdi ne saa na ɔsu maa me kura mpo maame no na ne ho mpo yɛ me nyan because pampers na yɛ mehu sɛ bɔ no no na kame kame di ne style bia bi kame bɔ no style doggy style front and back kame di na mɛbubura agu mpam bamhwɛ maame na me sɛ ah maame deɛ bɛn na ɛwɔ ho a ho nyanyanyan sei. Wei na wɔde te aburokyire. Maame no de suban bɔne wei te aburokyire o. Kɔ obi yɛ mma adwuma kɔsi aborosan. Obi yɛ mma adwuma kɔyɛ agyapade kɛseɛ wɔ Ghana. Deɛ bɛn na wayɛ ne POP nyinaa ate agu. Maame wei a ɔsi hɔ yi ne POP nyinaa ate agu. Mo like video no yɛnkɔ. Mo like na nkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a more audios bɛ flow. Mo like na mo nsa no love sign no mmra. Kwasiampanyin gyimifoɔ wei a maame bɔdamfoɔ wei atumi awo aboa wei sei. Abɛtena wiase. Na gyimie no ara na wɔgyimie. Wɔde ɔsɛ ɔnsua nyansa da bi ɔde ne maame bɔdamfoɔ no ɛbɛtɔ amaneɛm. Sɛ ɔsɛ de maame bɛtɔ amaneɛm deɛ a ɛne maame no wayɛ ready deɛ a ɛneɛ heat no a ɛba no ano ɔhye. Because information a ɛne nneɛma a me ankasa ɛnkɔbɛsie me ne wanante 9 to 10 years o menkɔgye wo information firi baabiara. Information nyina kita me kɔ so deɛ mede m'ani ahunu ɛna meka. Nkɔmɛsie, wo na wosɔre a wobɔ paa o, wo na wobɔ paa, paabɔfoɔ te sɛ wo, na nneɛma yɛ sɛ kukuruba no, nkɔmɛsie, paa no a woasan akɔbɔ ne ho forɔ no, w'anom nsɛm bɛdi m'akakye, nti na mese maba abɔnten biom no, paa no a wakɔbɔ no, w'anom nsɛm asan abɛdi m'akakye, nti yɛ ready This week me mese wo ne wo maame mo anim bɛgu ase biem. Wo ntɔ wo da mese me me ba me ba with evidence. Nkɔbɛsie ɛpaa no a wasan akɔbɔ akɔfrɛ girl bi a sɛ girl no nsan nkɔbusabusa me mase no me nkɔbɛsie nkɔbɛsie afa ebi mu pictures ɛwɔ Stukatia yɛ a na wonim sɛ wɔnim nyansa nkɔbɛsie wonim nyansa o. Man na ɔte Stuttgart sɛ ne lady na ɔte Stuttgart no nkɔbɛsie wahyɛ da afa wɔn pictures ɛde ma obi sɛ ɔmfa kɔma obi sɛ girl na wosoma no no ne maame ne ne papa ɛne ɔmo because of sɛ wonim sɛ mɛkɔ akɔfa saa man ne picture ne saa lady ne picture abɛto platform so man no ne lady no ɔmo nyɛ me hwee saa wo nkwasea adwuma no a wohyehyɛ no w'adwuma bɔne no ahyɛ da bi ɛbɛduru m'anim no the same thing akɔyɛ wɔ twɛ na funkyɛ wɔ The same thing ɛna akɔ twɛrɛ funkyɛ hɔ a wokɔɔyɛ a wokɔkɔkɔ yɛyɛ. Na me maka akyerɛ wo, maka akyerɛ wo sɛ nkɔbɛsie. Me adwempa yene no yɛmfa me nni agorɔ. Me adwempa yene no yɛmfa me nyɛ dɛ ɛnni agorɔ. Sɛ woagyimi na sɛ wobɛtena hɔnom na da bia woabɔ da wobɔ dam sɛm a ɛwɔ wo tirim no, me adwempa yene yɛmfa me nni agorɔ. Sɛ wo mistake na gyimi no a wogyimi no nyina no, mese mɛsa de ɔno mu nsɛm no asan aba biem. Nti mayɛ ready, ɛno nti na masan astate no. Mayɛ ready for wo ne wo ni baatan fo no a wɔsi hɔnom no. Sɛ me, motumi de maame a wanya ne ba bi kɔ a nkɔbɛsie, wo nso so no bɛfiri akɔbene. Wo maame no wankyere boɔ o, wo ni baatan fo no a wadi ne ho a pampers na ɛbɔ no no, wo maame no wankyere boɔ. Sɛdeɛ wo wo motumi de maame a wɔni wanya ne ba bi kɔ ɛbɛdi m'atɛm no, wo ni fo wei sɛ kura wo so bu no. Wo ni baatan fo wei tantan wei a wɔbɔ wɔyɛ mmaa adwuma wɔ aburokyire up to date mpo wo so wo bu no. Ɔbaa fo bi sei. Maame wei ɔbatanfo bi sei ɔno mpo nso wo respect no meboa na me me maame aboa bi te sɛ wate gyimifoɔ twɛtwɛrɛ bini ba te sɛ maame wotwa sɛ bɔ float wotwa pafu sɛ nantwi ano aboa funu kɔhyini sɛ sɛ ne ba wotwa sɛ tattoo wate maame me sɛ tattoo na ɛbɔ ɔtwa so no yɛ ne nyinaa no yɛbɛkyekyɛ aboa funu te sɛ wo Serɛserɛ ni maame te sɛ wo. Na wei yɛ just warm up kɛkɛ. Abusua, wei yɛ warm up. Monshare video no na ɛnkɔto no sɛ mese adwempa yene sɛ mayi me ti. Sɛ wɔse ɔno no wɔnnya ne gyimie no na deɛ bɛbɛkɔ so agyimi a aberanteɛ mentena ne mentena ne ho one hour because ɔmo nsɛm no ano ɔhye. Ɔmo nsɛm a ɛkuta me no ano ɔhye. Da biara no wei one week solid. Monsan ntoɔ. One solid week. Maame wei mennyae no nnɛ nnyae no kyena. Aberanteɛ wei mennyae no nnɛ nnyae no kyena. Na mewie one week no wie a, yɛasan akɔdi wɔn naawɔtwe. Mewie one week no wie a no, yɛbɛsan akɔ akɔ akɔdi wɔn naawɔtwe. Monka nkyerɛ maame no, yɛalankye no. Yɛalankye ne picture. Mmaa adwuma hema. Maame a ɔte Germany a wayɛ mmaa adwuma from day one a ɔlande wɔ Germany ha ɛde ne Ghana passport ɛgyegye sakawafoɔ sika ɛde ma wɔn. Maame bɛtena aburokyire a ne Ghana passport me ekita me ɛna a mekasa yi. Maame e, tam na wode sika kɔkɔ gye sika o passport kɔgye sika ma two boys bi na wɔn wɔ saa broken na yɛkye baako kɔto mu na baako so wɔn nyinaa kɔkɔ dɛm. Maame yɛbɛ lanche saa nneɛma no nyinaa. Woyɛ kɔhwini baa. Woyɛ mammɔfoɔ. Maame a ɔte hɔ a ɔsosɔ nkwaseasɛm so na nka wo obi te hɔ a wɔrewie sika no ka maame wei deɛ na nka bɛyɛ ka wobɛka akyerɛ boys no sɛ ɔmo nyae korɔ no no nso wo rather sɛ wo na wotam wo passport because of sɛ sika no ba a boys no ntumi kɔgye sika no nyina te wo ɛna wotam wo Ghana passport na ade akɔ akɔgyina bank sɛ ɔkɔgye ɔmo sika de abrɛ ɔmo wokɔgye 2000 3000 4000 5000 woba no ɔmo ayi 50 euro na ɔmo de ama wo na ɔmo ayi 50 euros na ɔmo de ama wo. Sɛ wo a wonnim asɛm no ase no, mɛmɛgyina ha mɛyɛ nyɛ saa wobɛdi block. Wobɛgyina ha se a wobɛdi block. Mene time ɛma mo. Nkɔbɛsie gyimifoɔ no. Wɔne ne maame so ɔyɛ anom akɔ o more fire more fire. Me obi di m'atɛm wɔ nkyɛn a ɛmfa me ho o. Ɔmo ɔmo yɛ nkora o. Ɔmo yɛ nkora they are nobody. Nti wo gyimie no a wo deɛ wo se adeɛ bi kɔwu a ɛbɛkra wo. Adeɛ bi kɔwu a ɛbɛkra wo no ɛneɛ aba ebiem. Meka kyerɛ wo sɛ mefiri holidays aba, wompɛ wo ho asɛm a ka ɔno tom wɔ me ho. Adɛn nti na wo da bia no pɛ sɛ ɔka m'asɛm? Nkɔmɛsie, adɛn nti na da bia no pɛ sɛ ɔka m'asɛm? Ɛdɛ bɛn na nti wogya firi me ne m'abusua ɔka kyerɛ me? Nkɔmɛsie gyimifoɔ yi, wɔn sɛ me ne wo nante bio, wɔn sɛ wo ho ntɔ wo. Wɔn sɛ me ne wo nante bio, wɔn sɛ wo ho ntɔ wo. Ehuu, wɔn sɛ wo ho ntɔ wo. Ehuu, gyimifoɔ paabɔni te sɛ wo. Paabɔni bɛrima te sɛ wo. Wɔn sɛ me ne wo nante no, wɔn sɛ wo ho ntɔ wo. Because of sɛ wonim nhyira a na edi m'akyi. Te saa nhyira no a edi m'akyi no a ɛnnɛ wontumi nhu me ntwom biom no, wɔn sɛ wo ho ntɔ wo, ɛsɛ wonam na abɔ paa. Nkɔmɛsie, me nsa aka wo kra no, why? Paa no a wobɔ no, me nsa aka. Paa no a wokɔɛ no akɔbɔ no a wokyerɛkyerɛ mu, ɛma obi tumi kɔka kyerɛ obi sɛ, meba abɔkyɛ ne sista nkyɛn na mete, hwan na na mete ne sista nkyɛn? Wɔn sɛ wagyi me. Wɔn sɛ dɛ bia bɔ paa na apaska na abɛsan abɛsi m'anim. Wɔn mu nsɛm abɛdi m'akakye. Na meba abɛbɔ wɔn mu nsɛm na wowie a na wasan aba abɔnten na wabɛgye me. Abusua, wei ɛyɛ warm up ɛna mede brɛ mo. Yɛbɛsan aba biem. One solid week for kwaseampanyin baa wei a ɔda hɔ, agyimifoɔ baa wei a ɔda hɔ no a wɔnnim nyansa nti wɔntumi ntu nnubaa no fo no. Mobɛsan ate me nka bio. Meda mo nyinaa mo ase. Woba so a na wahyɛ video no de ama yɛ. Next one a ɛreba no deɛ, mo ankasa no mobɛte mo pig ate mo sammea. Gyimifoɔ bɛrima te sɛ wo.